Adafo me mo bibia akwaba elenso yasanso e de ahyemu e wa ha biem na me ne wadi ahyemu no de na te elenso story amakwa akofa aba no e na me ne wo e ba be chene ne yensa kan nua ba bi e wo fidem ha se ya ode ne nsem e to wo fanko ananim na wo chene nsem se yare bia ba betena ne so ho no ma na ne bo hyehye no wa chie anom nuru ahodro na nso onya na yaresa e kopie mu se wo ko hu sofo bia asama sofo ne ba be ka kire no ne ene se apan na aba be hye na koma ho a onum na koma ho mogya da busua na obepie mu ofidem ha se ya nsem awuraba no de tudwa no eye nsem pii enu nti yentwa ye ho sima ne yenkonkotie na asem ne mu nkyeremu ne ye ba na ne aka chi no mede aba be down e ma remfi so be like no wa share na afi wa subscribe de ama me yenko ne yenkonkotie embra sisia omo ne ya no kan se omo se efrifie omo se efrifie obi anka Joseph wuram da ni nyina efrifie achan to aso efrifie fo na efrifie fo no omo ne hefo me ba chomo nka nipa oye wo eno anse efrifie bachan ada omo agimi ana omu nim ne oye wo a ombeka saide enti efrifie na ado ani bubu obi na ehunu obi e wa chode mi fa mani mbu obi yo to aso na agidi se efrifie ampa e pa cho minti min chere de yo ene to aso e nti me omo ya no mabusa me se are mi no obi anya kasa na mso mi no obi anya kasa kakra me bi atwem na ase na menyem no awo ne ka me no am se me man hye time ne nso nti me ya wadwen se ka me ko hospital so na me hwe bi amekwa ko wo kem ti mi frɛ sister bi se me ni wo fie so mbɛboam ti mi so ma mba panyini se onko frɛ ma mpanyimu bi embrɛ me on bi obetimi agye ma wo no ti wo ba ye no e na maame no ba na sister ne koto me ho to koto me ho no e na o se sorry na wow foforo na sister ne sorry e na maame no eje ma wo ti maame ne je ma wo no na ese me hwa na ha sister no nti ekira de no pokura be ba no kra no me kwaso to kwa wo a me wuwie na ekira de nso edi so eba be ekira de nso check akra nti sister ni na emi no wofie no gina ho no ma obi agegina no mo bom pae erade nti ho no sister ne kire duro e na o kire duro na sister de no ba wo ho kare no pa chan o kire duro na ne ba girl ne koye ba me na me de gu menu na me na ekira de ne bae nti wodokotu obi anim say obeje ma wo e na say wonim se me kofre obi aba etiem fa ne say wo do obeje wo wanya anye no aha no nti me panacho ti e ba sa no afefu no ase oni me de akasa saa e wo fie ho ti me obeka cha me say edi na mde kwa akoche nipa na obeje ma wo no na me ka che ne say ni nyina wo mini mekunu entem nti mi free honom kra eba kumase timbe kuma na me be kumase ebe ye adwuma kakra so because of ahochenti ti me de me ba no e hye akiri kwa akima nti ewo me ko trek na me koye nti mba mi se bia e wosa na bia kram na hye akyi na ma memu ene mebo ano ene mefe eye meya timi trust me de be hospital timi de hospital mama medura mebunu mu hyehye me se ye di Japan egum me chin so hyehye me Lawson me timu nyina hyehye me mami wakoye hepatitis test me pacho me ko gene me ko ye no gene sisei me se mebo no mebo ho no me se bia mebo no mo na ekura ba ho no na ho no ye me ti me ko o ma me ko twa history ni bi me ko twa ye na me be kire doctor na doctor ka che me say bibia ni mebo ho ekuro bia ni mebo makoma ni bibia ye fine okay inti me no o ma meduro nti me no meduro na eduro ni mfa ho
no me kwa bibidro kwaje bibidro nyina so me no master na me muna hyehye ne machi itimi dal mi seja dal mi ba nyumre dia mitimi da ne be sole awiemu ho ne anopa no na me mu no eye me ya ene me ase Japan ne dia gu ne machi ho no ene me tirimu nyina timi hyehye me bon ese kwada saba me tu ho no ko aseo kakra no enso hyehye wo ne ho nso hyehye me enti wadwene yo se obi anya me se obi ne bia oye me sad no odi kira asofo so no de ensem no mka kire wo me di kira asofo don ma mo kan say we mi fie na abo no kra abo o se abo bi abet enu me hono muja abo bi na abese wa kuma ho ba China enu ono mo muja ba China abo bi asonsoro na ana wo na o se abo ana 96 abo we apan apan wo yesini ni o apan wo yesini ni wo bonton be me aduana ni aduana fo de se mo krabo ne kraman ana otwea na ede na asene fo ya abo apan na abeta ogogo eno onum baby amekobia no obi e kanedie ye menu aba wo se ohun na ento no firi wugidi o wonsam na wo ka no wadi card wani abuse obi na eye o sister no a obeje wawo no ani oje wawo obi bai obepam no no edi asem na ne naka ebra how to me friend no me friend guy say eni pa na efom sama phone on phone so oso onye me hwe so onye me bi enti ne o kan no ugidi ana wonyini me bi so asem bacha ugidi ana wonyini o se onye o hwe na bi se ugidi ana wonyini mi gidi se bi onye me hwe enti oji tum se how na aba wo so no eye yare e na aba wo so Lawson FM yenimwa pacho ya o CSP bacha debi enye obida bacha wachi hyehyewo bacha na ohebio mechi mebo bra bia na aba utirim me mitim hyehye me ona ho hyehyewo na ho hyehye mami enye wonko na wo sa yare ni bio ma ni bebre face the same problem our face bi yade na nia emma no nko ne se okọ konfano che se bibia ni ho obi nso se apan nete wo bo na enum minim sa apan no so se hwo so she boku na apan no se wota obu o se anso ogina ho apan bi na ozu no so ahun bi bacha wo mo nam sene sakapia sa apan no sa okone ye do ma hugya so pa ni atoto wo mo ahwe nanimu a wa ya beka so se depend onwe Lawson FM die ba ko won se ne nam ne nyanyam enyanya tu betimi ahwe abobondo mpem nyina ne nam ode okọ kuro bi so sa omo kire bi de bi nko hu bi da ye wo fufuo ma wie ne ayi apan ne ba ko no da so na fu e doko se so ahwe na wa dwen se obenya nkwai de dia obeka o mu mia apan ne sa onkwai nyina gina ne yem na fufuo so kama ona wo filie no ohima da ehu ewu mu pa kanokre bacha edi enti na asuro bacha me ko hospital na me ko try we na omo se hwi ni mo no me ko de me bo ko me ko a so for crack catch me say mewu I don't think I'm bizarre. Ma say hu abo. Ah, me nsuru atwe ma me ka asem kire. Me
2013 odifo baby free jo so be hye me nkom se mewu menya car accident ko mi krom ko hye nkom ma me no mi nua no nyina asuin metiase yo 2026 enti wo hwa mfie be se no 2013 obeza nsemunu no 13 years ana enu meda so tiase nyame nka bi nipa bie no onim da obi be wo da so ye sofo so ye difo so ehwan wo mo boa they don't know nemum obi wa no opodo afa akwamone so obe poison wo dia obe hu da obe wo se nya poison ne nyankopon na ebe yiwa frasa azizo a enya dia be wu da menu aba obe tra nyina ma wo se ehu abọ obe wu aja ama ho meboa but mami ka sem kire 96.3 se o yare abo ukura se free so no nkire se wungu bi obe wu fashe otrim se bible say twase de pa wu preko na wu achi atemu da ho ma edan bebre wo kuma se obo mu si yawu amani pa be du na be di ade owu ye nipa mfa so enti wo ne de obewu gitum nemum enye yare wei enne de obekọ nyakopo be mu adi nkyire kakra wate na no ukura di de kakra Lawson FM wa bobo dogi no mu a ene ade ama nso afili na wanya kwan ahwe wo ma odi abeda yi ka wakoma to yem na ade a me tuufo ho ne se mane obi aka bi anyamo asem so ye sofo so ye difo so bewu ene ekotwa astre ya hunu hwe efiri o ye twa astre na ya hunu wasa akoye test ebacho text no meeting kan ko hospital me koye no omoye me text omo si hwi ni nti me sa ko honoma ko hospital na doctor bi sa me se aden na me se doctor still na me won to me nti me firo na me sa be sen ko gin won so me koye text me koye ni me de koma doctor se hwi ni me mojem bibie no no me wo me mojem ti wa run test nyina bachan ezu bibie ni moja no bachan Lawson FM ka wakoma to ye mwate ye hwetra baby a text no no it is a doctor say bibia ni moja mu a baby a ne ma ne hye no ye behu ebi nso a na test no de bia ne yekoye ye no na emfa ne wo hwehwe no ho doctor na twere ma se koye test na bachan ahodo be na koye ono oso ohwe mi mojem ne ohwe de hame se eye osa na se eye HIV the woman na bibisa na o ma me koye bo me koye ba ye na ohwe mu no se bibia ni mi mojem mi din kan ko hospital edin start ya me ko hospital eno so me kohe o se hwi ni mi mojem omo ye Abrabo ene sabo emu nyina test ni pa cho debi omo eyo enam yade test Lawson FM mame I was say test ni beka ho why pacho yo ebi a test na omo ye no omo ankeka unim nienti at this time obi di asemba ye mpese be pre ho bebre ni se wo se hu yade kure ha wansa ena nimdie ni Nyankopon de ama ebi no mo akosuku ewo mfidie a ede be hwe hu se wei na ekoso ebi ana ne hawo no omo nye testing koduru ho enti basa oni padua no nya niema bi esiri padua no matumi ma sa hawo na abobodin no eba no o se ewra ne ni nyina test na yehwe wi a yebe because entumi masa yade wo ni paduam ne ese cheze ofie fo mai fo mpan na enu momoja nti yehwe aye hunu dabi enti ka wakoma to yem ne midi ka che on se Dr. Lawson ne yire oba pa baki ye lawyer ka ho o madawro mafidi om de abesie green na wa ha no e ya hamro e ya yaresa enti usi ha u kwekura no bo se yare no eso ate enti se ya kire baabi se fa kwa na wakode ohwe nyagidie se
yare na ye wo no ebeko me se ebede pacho ebeko nya gidie se beko manipa ne o maka nyina nya atoro na nyankopon nye no kwafo papa bi a friend Mr. Osu ansa o si nyame nka bi ana wo da ho na dwama Yesu di naso na no abetu aso baka je se me ba yare na ye wo no de obeko Yesu abeka bi sada pacho de bi ko akoma to ye mote pacho ehu na bododo susuma hu mo sususuro wuo kafro nyasa mi yi hu enye ade enko na kum nipa obi o tere dem na ni betie no awu obi wa otiminya accident wu obi wa mfom so kakra bi ned ne ko nye yare enko na di nipa ko ense do na obre nyenro ho nyame tiasi bajiwani na wahwe ma wate pacho tiko akoma to yem edi asembie na woka Lawson FM. me de me hu se ni peduanum na bibi ato chima wom ena enam so a hu saa ensenkyeredi ni nyina yankopo adom ye hwe test ba ko mienu miensa bi na ye de aduru kanwa yankopo be na wonwadwuma ena ye odi for pa so ofia onso be wura honhom mu ahwesa ampa asenefo akrabo apan dankwa de brofo de dankwa apan dankwa ono na sebe odu nyasa ana sete sa ware pacho tike wakoma to ye hayo bibia wa hayo honam fam ye honhom fam ena abo bia nso a odena taba mienu to no timi kosoro yie pa tie ye ko honam ne yakọ honhom na eguso ye adwuma nyameti ase bia be fine pacho mama Estina ofa yenu ebey awoje no se amayen se papa ye kura ya asa se obi hu akire no na wokọ akoso no mu akoboa no na esa akofa asamtesuo bi aba tinna nipa nye nipa papa dabi ono obi batifie ne kom de na koma na aduane na ye akoya asem ofa no ye enya amane ensuka kane no ye hu ye awo ka obi kuro obi tumi se ofa magye nipa mienu awo ofie magye nipa mienu awo ewo fie twomu fruma ahwe ekirade no ekosie edware akwala no nipa mienu nti asidan kanya me se me obi ekwa me bisa mehwe okay nti yenu ebei o se me kase emma ye ho niam adoso papa o ebia awoje num kura no enfom so bi betime afiri baabi aba emma de ye ho niam de be me kase mema de mu ye siama kotoko ye siama kotoko yesa ye fabulous ebisu ye siama hasofok Ashafoni adofo mami sanso enamase semoji brand yakokoshe video kotie mu nsem eba ye na Awiase mu aye wo no kire se ye wo honhom mu nsem ene ye wani kan so nsem ye mu bebre bibi to om yare ebo om a na om do ma adwen akosi honhom afem na utie nsem mama mi kan ya ebetumi aba se awoje ni mu ho no na ye de ena problem yaire akwakoba enso ye nua ba no esanse ehye ne tirim se ye honhom mu asem na sofo asan aka peso se eya pan ena abehye ne bo ena onum ne bu moja enum na koma ho enti ono so de ahye ne tirim ena ozisi ano tese enu edi ninya enu kra no betumi kra fe no ho kra aja yare no kra to bia bi kra fa ho awu de bia ye tietie ni asofo no moka ewom se eno eye no kra nanso enye bia na se no kra na enwo sa wo gye de wo de kwa wo dwendwen ho bebre ewo sa wo de kompa ebom na wo bo ho mpa se sei ena so mesi aka sei ye no kra se nye no kra wo gya de hye Nyankopon sa se ye no kra ono ansa nye nsenkyere ne ono ansa na ne tumi ye di na se ye de hye etim na ye ntu ana mo bia wo ho na enu ansa ye dwendwen ho sa de a ena ebe fa ho ahwere ye nkwa ena asofo binom nso ene adunsefo ne mo amutumi abu ankofo ema yare bi efi omso no mo nso tore bia nsem bi wo ho no ya ete sa kra na mo nso ye besre mo a se ya mo mane nka mutirim kakra obi wo ho no ma wontumi emmoa nipa na ma ne mfrim nso beka kire na afia adane kodanda adane adwendwen na kwa beto nipa ne so na nipa no ne hawo no ebia sa beka ye sre mo ada ete sa mommoa nipa no mfrim mfi
so to me free mu fia na to mbeka kire na ma ka na na se mu omoa bi kra de boa nipa na mo da mo ka kire na ma boa no na wa free mu afi na mo beka abra mu nto na mo bia wo ho de ye besre mo ase mo ma no ensu ha ya mo ma ni ensi ha ya because ya agensem obi betumi afa ho e de ahwere ne nkwante besre mo ase mo nhwe na mo nye sansisi we efa ma ye abusua ye fa we enya futusem ne fa ntu ye ho efo aha na mde obesi ye like ne ye share na fe ye subscribe na fe o comment ne so fato comment section hono mo e ma media me so ene na akosia adepa han so that's why emergency Ghana TV that's ene mesanso ene we de ehye mu e wa ha bi makro